mesira fese hini wo kwada ka wo kwada se so mpa na nan mo ba tumi ya na me nga to aso Abusuafo yema mu nyina kwa aba na yemfa mo emra Offinso ewo Asante mantema Nyansapo kasamfoni so bomode na subscribe na share na like na fo adwenche so fato ase efa emame samne se uhwemu a Offinso kuro no emu ni aba bepi nenne ye ba bepi ya ne eye asemde enigisem a Offinso man bese mfinhia miensani a ena na wiafia Akenten na otoso miensa ekwa akura eda ne toye na adehie akonwa no anasa adehie busua no aye pindu obia epebi edie na obia se fatenti no na mentime wase ekoba mu lenso nananma bosomfo yipuma kwam ama nanu ada ebire twato kro ebeka se ne mprensa so a adehie busua no ekosira nim kogina opimso de oti okruwi eni obrare enwoma so animu na afeyi wo mo ayi obi osefata se opese odi ade no enne enebra so se nananma trankunya Asante Manra Santehene and afi Offinso kuro nankasa adehie busua nananmo a wono hwe ema ahenie ni sipine sita to ahenie esi ahene ebe kambomu na wono hwe se ne be ya owura eyi na di yankasa ene nana amo akopoku obeso afene mu na wo side a kire omanfo eno ne nam so amenyansapo yenso ye kukuru akrakra na yaba bepie hanom a ene de ebekoso ha bia no ebetwa mfonyi de amamo se de wodi wani kutrerisi a ohimienu santemo na wodi ehwe no na nanom audikan atena sedada adehie abusua abinum eye asofo a wono eba ye no no nyam beta akire abemu mpanyimfo afeye na nanom aba ahemanom ahemfonom adikuro ene womo mkeke ka ho nyina kuro mma enenya asem ketwa ewa ha na wo hwe se de bambon so ensem siti a ese na nanom de niema ede ato akwam paaye ewa ha yewo asrafo wa ha yewo aposifo wa ha wo mu nyina no ehwe sene be ya enadwumadi yi no bia be kotote na enkofa sebie koto asemfoforo bia mfamre asanteman ititiru ene Offinso man etikoso anaka ho abra nanom atrase na yeguso wa atwen yemu a ye twen sempanyini bebeyi na Offinso ne ye kadea ene na yenka omo ensem kakra na saba kwasem kakra abreguso wa atwen yemu etwen opim se nana amo akopoku empanyimfo bebo moden na afi wo moden na fidemu na waba adesua se de meka ne yelua no muslimifo se de asante man tenti na asante ayo man no asante ni obi a kuduo ni na nipa ngichemu weyese nyina akabom ene ma asante edane oman no won ma babi muslimifo aba Christopher aba yehu Roman for Methodist for no mo maka abemu mpanyimfo wo nyina se de medical dia twetwa no won mo aba Offinso de ma Offinso agenhini na agentna ha na ebo pata biribi asante memu Ghana memu na ama Offinso akonwa ya akono na ye fenti adehie busua no obia pese odibie sebe asante ngoma wase funtum funafu na nchemfunafu won nya funu ebum enso no obia ya na won mu didi a won mo pre ho ni nyina ne se enam tachire maso a ena wotini de yi obia pese efa ntachire maso enye ne boni mu ne yiye mu ntira Offinso bra asante kokon na ekon no ebe awiye na asante di nkunim ekoba se ni ntini atwetwe wura won mo ebo aye wei eye otumfo chiame bonsu ena wayi ni ti ewa haya wo bayi na eze ne achiame a wono mo beboa amedunadie no SPS ta no chiame bonsu bedi mu akotene wa hapa enye asem ketwa ewo hono mo Ebenezer ne ma nuguso no ya ma chiame bonsu akwa aba awie yenku edim ekonu awie ye no na e wo se eni ntine retwewuro ede aseda ne ayeye de ma wo mo tina opumso ankasa tia konwom aja wono mo che chiame bonsu no wadi ka baba betina se Same sawya intrihene wono sa yimfahene ewo Offinso
wono ena abra akonwa to ye ne ade no no nananom nim die no munyansa mu no wo mo ede ma no se nana kwaku bi atoso ni mu ene befa Offinso me na hweso enti oyentire hene esa ye Offinso mi fane wono no wayi ntira wo benti prepare de wonne Offinso ehene sanse kopim se nana mo akopɔ ku be wie ndie Offinso man hene ena yi ni ti awo ba amamre mu enti ye kansa sanse wono ne de ma no se wonhwe akire wono na wadu dwumadie no ase wo no nti won se ahemfuni nyina na se nipa wo nyina asɔre agina wono mu ehia no yenkoi eti akyɛdeɛ ni mu no wei ɛyɛ MP ɛne ne DC ɛna ɔmatase adankranya hene wono na otutu ne ntuma adankranya hene ntuma edie nti asante ahosuo no so ɛkyɛ sɛ Offinso ɛna mu ne wo besi ampa ye hu akokɔsradeɛ no kojan nim ye hu ahabammono na ye hu akokɔsradeɛ no nso ewu mu na tuntum ni ade a edi ahemfiri a asante franka no na ye se edi ahemfiri wonne adankranya hene a obesi Offinso anemu na afi wo mafia na dwumadi no akontan ɛno no otumfo bebisa ye nana anase Offinso man hene se nana na aba ne se ne ye cha ade a wakoa wo ho a wo nko a wote nchen ade no se nana me de ohene nya de me pɛ na mo che ne ha no me pɛ mo ani ko na se che ne se ene adofo a ehyiamu a teshremo ade hyema me ma obia ntena se be hid ready to smile ene de apam Chemo Yesre Ushra Amaya na Poku Moapo Poku na ahini na fluho na uchimi pone sa kakra ema umabi anete amana be se wapeja Appiah na mo apopoku so me di Offinso man eso asida nya yi ni de ma o me di na ya di show sa Yesre ode ekwa amai na nai Yesre nyansa abutre bodo Sanso Yesre wadon no more ayefua ina chinyina so mbedi no kre na wapua Appiah Offinso man se boka ho na yi nim se woni no man nyina fitiase anu tim yesro na di fitiase samri Fabra ba emaye wana ba na ye kunyina wa bo nyina ho ban ene de aye krabe amaye nyina shaya ayo he nyina na mai na gba senebea every in the age na yo beye ama Offinso man nyina no enye na ho de wona obeye sene waye a chese ampa me say nyina wo bejano obano esunso onedimo Ananum ene adofo adehie mba ne mema ene Offinso man aya bihia mo no nanum e wo ha wie ya enye boni bia eye Offinso adehie ebeto iwura enim e wo menhia asante man kansa iwura yife ehun se kokwaboase wo mo no ne adehie aka enti iwura ma ebusia no kan se omunkuyi dehie mo fa ne mra o se apen ni kuyi dehie
ɛde bɛkyerɛ otumfoɔ ɛfa amanneɛ kwan so yɛde bɛkyerɛ otumfoɔ gyee no sɛ yɛmfa no kusi apɛtɛm amanneɛ wɔ mu biara no yɛkɔyɛ awie na ɛnnɛ na otumfoɔ sɛ yɛ mmara na yɛbɛtena ase na yɛhwɛ ɛma deɛ yɛyi no no wɔnhyɛ nkyerɛ Offinso mpanimfoɔ ne Offinso man na wɔwie a wɔn nso atena ase ama Offinso mpanimfoɔ ahyia saa dwumadeɛ no ɛne yɛbɛdi ne hanom de nti yɛsrɛ ma obiara nkɔm na wɔnhwɛ dwumadeɛ no enti gyaate wɔ ha ɛnam gyaasefoɔ wɔmfa nanana yɛyi no mfammerɛ sɛ nananom nso agye nyankopɔn di sɛ deɛ nyinaa yɛnim no yɛabɔ mpaeɛ adwumadie no yɛde hyɛ aseɛ nti yɛhyɛ aseɛ a ɛnkyɛ yɛnim sɛ nana amoakopoku a wɔba abɛsuaeɛ no wɔn bɛba bɛdu dwom mu na ɛno ɛna sɛdeɛ meka no wɔde tu dwa sɛ wɔn de wɔpɛ mu ani nkɔ no ɛne nnɛ yie asase nyantam a mɛtumi akasa asantemantam adeɛ mehu kura a anaasɛ wɔhene a wɔwɔ nsase ɛkyɛ Offinso Manhene na adeɛ memma wakoma ehinhim nyabotre na tenase nyame yadoma yene yaberewa asante wo Nyansapo betwetwe nkomo yie paa obekire ye mu yie paa time mpre me honko ntu na mpamirika na me na anye fomo no nkobo me nemo sese die mami ntwane mbontofu ase de maboya nti eno ne asase yantam a Offinso ede ma no a kwa kira Offinso ewo asase kese paa ewo asante mantem ha no enti no samre yie no egu atwaye mu a yeguso a ye twen se nana amoako poku a eno ne ono ankasa edin a ne jane ne na ede wo no broni be ka se ne private name a eno no agya wode eba asase so na samre yie a wo be so ayi eye de ya obenya nkomedi na aye ba kwa mpese ohu asane ato aso no na kyese Offinso obi odi kan beye o Manhene pa ani Dwamena Akenten onno eni nipa odi kan beye o Manhene e wo Offinso Dwamena Akenten odi kan awe ye nana amoako puku primprin wono ena abonidi se wo mera no meye Offinso Manhene no wono ena yede no edu edwanu mu no a enya asempetwa samre ya wodu edwanu mu die na enchekra amamre no ene amane ni nyina ebe hyase na afi waso afne mu na wo sai e ma remfi se ene obesuai kakuna bi na osai na owia abaye Offinso Manhene pasia e kapasia fi se onya nyiero onya nsipi ensita kopem se obebo Offinso animu na afi waba be so pomponsuo afna no mu na osai ansana etini esita ene die ebeka se bia de wo ko medwaye eyenyom kura beka se aho ehon tete huni bi na wo ba be ye no eyi wo hini asante na mu no amamre ne amane no usai na na mie se mohunu a won wadu papa na etiri ho dwuno bebre no na wono nso won wa fosimpi no nti yenhwe na yentro aso na nkwe papa kwase naga Yang di Branche, yang enam bersih semua. Enti tu banyak, yang ya, sudah. How many in dapat jam saya di kau, ini untuk posisi yang berapa? Yang berkenaan dia ini, yang mana itu sejauh ini company for no Offinso na kami let's na mo kasi mana alu shay yo na dia me no me digital kasi pa de mami ise bese fi mi nu ya ka se me hwe achiri am se akoye de bia na isu de bia na asede de bia na ya no hu kra no am say ene sa ba be dure se dia na enije da pa na yema mo da petra ene dia e twa ma da pa na mo ya fe ana
obey. Unim, Yakoswina. You see, dear, so cat was Shano Ebo. And then the bar of what you asked for, and yes, you phone Yano. And no mind Yano, you move here anyhow. That's the walk on in our boom. And I said, Papa. And so, man, I say, I never show one son. The best, you move here any. So, Papa, what na you'll bet my piano, yeah. Yes, so, in imitate me, Nyansapo Tv piano, the better watch. And then, dear, a shower ball. Face so, you are so. When you're dear, you saw your chop. Yes, if you are a flow, now say you too, can you? I did you not the wild open and away a baby. The best. They need any if you have a horse or the man or the ama. Till me come as none soon now, so they just sit up and they bow BPR or heavier. Oh, bar. Dear. Mr. Officer, I made him say, I'm a pine, now what's the baby at the accident, so fine. Another creature, Daruma, Mr. Macacacra. Me, I make a say, your friend, Nana, or say, Boati, Yentimi, Yam, and Melanie de Pimampi. And that day, so MNGP said, Sadi Fe, Kusua, Ekoso. And force fidie etwa ebobi pumam ti de shibranti a obey fesufo mpanyimfo semi koto yewru anim ma yewru ahwehwe ma se de menua nifanyana ka hwese aka busua baako ya yekokobo ase to ma busua panyine kwa se onkohwe mu nibi ma oyi shibranti a de na ebe nana amoakom kwakuya amoakom na enede o si bibia kire fensofo mpanyimfo ne fensoman ne nanan yewura tumfo achiame ne nana dankreja eyi nyina ya adanse e kakra mesre nkanepi se nana mesre se ubedi wo mpanyimfo ni na ode ne kre be ma wo mpanyimfo ni buo kese yeso ye di buo ama wo se fensoman yewura na yewura tumfo so santimewura pemso te kokoso Hodi ho na osom dada na akwanya asaba obehwe yenso onim ho amamre ebesese amamre wo fie obia so odi bia ba ha ye nyina ye hu asante amamre mesese obe ye nam e ma okukunye du ofenso mpuntuo ne ye pe fenso atiti apansa enso so yire ho a se de babum Jacob ni nua Esau osi eja wa chinhire ni nyina akọ ne mo ni papa ka se wo kentene ho a benya asase ane tufusuo na oyeso adwuma te wo be mo yenam na yeti se de obehwe mpuntuo ama ofenso man ama aka obia na ma obetuo nso o ma mpanyimfo aso tie na ne ye fa atwena enyina ebeta wachi nka ne pibi yada ase Nyankopon hyira wo omo onyini nche wa akonwa so omo onim die te Solomon efa be ye ofenso man yi ne bi nka asanteman ne bi nka Ghana medam ase yo na asande hina chami na dankreja ni fesumai na umwana ibra yes na se bobei se fesumai na ya wodia ubehwe watoto bibia pepepe ama matim maka bia ama aha ene ne kwen adaroma yes robi se adia otumfo ayama wo ye ma ofensufo ina aninyo hello Kreja and Manhene and acting president. Kakra mestre ne say, Ti ya bestre no, or bano
ebusuano onhwe na nkabumumra na sadie na na benkum kae no amamre ne amane a wonim dada nyina onfa emekire yen na onya abodro nokre ene wodo ne nkabumu famra na nsam ogu ahemfie ha nyina so onya abodro no wonka na so biebra kakre betumi aka no nyankopon ka no ho na ontimedi dwuma no na mafenso man entumpon ne binka santeman ne binka Ghana man ebesre twedi apon kwame nyansa wo de ma soromo mama tiesre tofu achiame chame force mama kwan no wanse bibi enchire that's Acting President, Offinso Traditional Council. Offinso man this year, a year and niggas and daddy, or corner buya my yang. So now corner crutch. Offinso, Offin, copy, as she Yena Quamudia, or some pa. Yasum nanan mo mono sana yaso na dai sa on rasro from or dia sopa ebe tu yanfo yaso ne ebe hu ne ebe tie no e de bere ni mu a yenyina ka bom apaja Offinso man anti chame makwan ma on CBB and Chireno. Another Manhene. Offinso Traditional Council. A friend in Anna, Osu Fojo, and Offinso Manhene, a chairman, enemy. Say, Unyame, Edwo, Ababe Kanya Horn. We didn't know, sending our bro once year, now okay. And if so, obey what a canyon album, a chame, only in an ebe fat penny, 9 years, yap one and anonymina kahon, na yepu Offinso mine, when Yakupo on show, or more in Yakasi, or more Nyansapo Solomon, not for us to form. And yes, that's what yes. Utu vajame, yes, a kind of a mouse even say. Otumfo achiame aye nana adaka my at president yewura nana mampon asina mu a obai yewura obai yenim no dada enye na achiame de nipa nyina ye mobo na achiame de ye mobo pa ye kunafo order that the Nina, ye hear say, Yamebe Yatum, Ami Ukramba. Yukra obey, it's your Kuse, ye didn't be I came back. You run on Madaroma. Yes, two for Mama Quine, now or CBB. Yola, Adankreja Manhene, acting president. Nanamampong, a cinema, Otumfo Achiame. Offinso Manhene, Achiame, and not bad Opoku, and Mr. Me too, Yola, or Bay for Kakra. Kakra, what can I say? Sabe, Yola Nimine, SC Fat Yahin, Sammy Hunina. Ya kwaniamba ya play ye pa enko ye ba na assume ya me so ade wan fofie mesusu se oyi afri enkwanhia bia ya nhia nkwanhia bia wo kwan so we kire se nananom aboye ho ban ye pa enu nti ne mesre ewura obey se odo ekolo ye enkabomu omane na na esanse ebla obey yese no edo so bebili obetieti enkrofo ano de a ene mesu se na sabe ebewie pay okma
nipa hodo emulanu tiano a sese emu atete abansam bebreni nyina besta akansi animu a ejina wono ane so nti esre ekroye odo enkabomu pepeyo nukuredie oninche ne mpanimfo na yenso so yatimi adibi akere no ahwe aboa no ama asumdue ayede aba esre ne se obi de no obi ho asam ba nanimu a onfre ni pakoro na wo musa no ni bia na se de obeka na nya sa na tie eno betu ye peyo ama na hinie no atumpo sene se sabe odi ne mpanimfo ho asam ebehye ne tirim na enso so ebia na ensa na akofa ontwu ayede aba onke anyina momi anya baako na fenso atimi atumpo fenso kankro fenso mpuntuo na nanu nyina esrese otumfo ahye wanimonyam animonyam na wodi ahye wo no de ebemma wanya anigye ne se opa ye wahwa ama fenso pepeyo aye adwuma enokuredi aye adwuma ofenso atumpo sabe enya manso de odi bemo a emwa ema sabe dwumadie no ana animonyam odi tumpo ebemma sabe bakasa manume ho na enso sabe obi di gidie mawa na wo so wama nukure ni do aye adwuma no wo huni se de wode ma wo no waye ama na so na enso so obi ka boni mpofa ho na dafo ni nyina he se ambade ye kan ye no ye hu se amata ka ne yi gidie mesre ne se ofa odone asumdue eye de ebla otumfo acha me badawroma ene ewura yi se ogina dwomu a moma ne kwan na wansi bibi kire ne fenso man na fenso man so nsi bibi kire bere me wafa prekope na ebe ofa ya mesre na bi kan bibi sese ya o se entie yese enso ya na otie yese badawroma se de na bi kan ye no enim se ba wo bai chichemu bebre aba ne kabomu ehia yese kakra no a obetie no eno ne beboa watase mu aba na wodi aye enkabomu kadom ne nyina bom ewro timfo wahwe ni bonyam obia wonsani fa otene a emodu timfo ene fie nana obefa na ade osom papa bema ni fa ho no emunye du ema santeman ema otimfo ema ni nunu ho ewa ni monyam a wache we kafe so ma bom e ka santeman bom e ka ni fa ho bom na nkonim de mbra enim se ka obetie no ya obetase mu no na se de na bi ka ye no nia beba be ka kire wo no ententena free ni pa no bra wanim free se o wo se atumi no o free ne ba wanim a nokure wo mu bia wo behu no e basa e den kabo mu beba ofa esite otumfu nyankopon so won kan ho ma wahenie enkoso masanteman uni fa ho no e monyedu e da wase ono ani nsemo a esie e wo Offinso man mu na yewura abotre ana o chance ahwehwe mu aye bibia ma enemre ne due obegira ha obesi bibia kire Offinso man na kakra me ame ka kire ne se ono ani inu yapani a o be fa ditue sompa o somwa santimamu ha ene mpuntu a o de ba Offinso man mu ha eno no enye no ayima onbeso na onfantu anamon na onso mprebi emra Offinso man mu ha ono eni de abanyina no kabom ene ade a beji ekroye ne kabom ama mpuntu na brado eba ti kakra de trana ne se Bobe, ya kupongwa na nasi na woni nimpanifo nyina kabom na omu nyina yeko esumsumpa Offinso man enso beta na chi ama de opepe bia no onya e de aba Offinso man mu ti eja a oba wa onimo ura sho ni onyam mani nu no
ye na yin se won so waba na waba se Offinso Manhene na wo ba ka so Appiah wo so mai ma bia ka Asante mai ma bia ka Ghana mai e de na se mi shira ko se na mi shira ma wosmono hia wo ye ya fo esmunu mu na Offinso so empenifo no eba ayensemu a onse ana obi a obabi a na dwene wo sabra utumfo ya yi wo ne de one ona obaye Offinso Manhene ajesa wo yi oni wa fon do wa fon utumfo aka onye nyina mako nti hwese wo mu nyina e ompo enyi yimu na ka wo mu nyina bo se ne o so de ana Offinso na busia no sisi imu atete wo bayi ese wo bomo na se wo bayi na enkabo mu aba no mo nyina so de odo ata wa chire esre se wa hini no enye from na empeja mo Offinso so fani ko infra mi amini ano mpanimfo Offinso Manhene ene Offinso adehye yera sante hene ode na botre ne nimbie ne dae ena ode ayi opanya wo be nti yera anamo na bi ena opanya wo ba e wo so usua wo tisi ayi wi ana ye be yiwi o beda Offinso Manhene nyina no Offinso Manhene nyina eja ene wo nti wo say odi Offinso Manhene nyina ehye oyam titire adehye abusua odi obia be hye oyam enkabom e wo say o hye hokina eni titire Offinso Manhene mpuntio ene sompa ene nukredie kai hunu say yewra na epeja wo kai na yemu ade esoma da bia oba ahemfie a enti ye do ba ye Offinso Manhene di wo ho adanse atrankonyapo di wo ho adanse enoa na koso na ye wo ho na nye mpuntio ma Offinso Manhene Asante Manhene na mo ahobrase abotre yenimu nimde eno nenne Appiah wa bedu bebia wadru bebia wadru yi ya me ka kire ade atufo ne se di nimu ahobrase onimde no de wadru no eye sonko ye di tumi a emu odu enipa dom asase a etrewa so ene ye de be hye wonsa amo ahweso nti udibre no ebe sesa sene ana wote manhye eni no ha wo bayi ematumi emedada na nsesa trase de wote na Offinso de ye ka Offinso a na onim mpanisama na yaka moaninko ne de wo bayi mpanisam emfani ago suya mpanisam pa na no beboa wo betina konwa so na onim mpanisam ane se de bru wan traso branke the moaninko sabe santina ko sawie na Offinso hene ti hodin won kasa ade Offinso de na ha wo de na wo peye che ne ma ne mfa de ma wo se ebe moaninko ani asase kakraka yiwu santima mu ha minim de wo sase esne wo edin sase we nyina be hyewonsa edin mu nipa nyina be hyewonsa nti de na aka wo aka wa bukodro aka no gredie aka perepere ye penini wutiri wo ne be ho akuma wo onumu a o masem se ede se enye de awaresem kranse du ani de be ba se kama onu nigina mu gise onya ho abotire amede afutu a mede ma one se wasem bedura hemfie hwa abotre no kredie ya Asante hene ode hwe kan wasem a enne adrusu enu na sua bi yewrade na okae ose se mi hunu ade na se na nipa no oni bi ahia no ko no ana de be ma enu na de ugina ha nei sua bi o yese tumi no be hyew nsa wie na asem ba wanim na wo ka na no kura da ha no a osi we na mini no
we na madam for into make am be amano e basa na o ani ewura ye ma we you enye we you ma ono kra nya ono kra se de ewura ka no kra de ato de dama ne e ba bi a yire free ye enne asa beto de da sua no na fa bi bebo bra o betra konwa esu empanifo a mo be so edi nanim mo nyina fi so aseme ba ye huni ebi jina benkum ebi jina nifa enne mo nya mura obia nkase na me jina benkum na ne waba na sama be jina na chi a eno nti medwitwa ne nantiri metu amna makata so amna kotiem munyi sasu no hwemu mu na mo fa do kredie eni nanim wodi ne kredie eni nanim a dia ka nyina wodi ba beka nana saa na meke bia kire so wonso enkase na we mati na we die wonta machi eno nti wi be yiyim ekwan bia be fa so abeka mu nyina bom bia nana jina na masa enim die no enya adwuma tina mi fra se na meka se nim se na na wote menhia de na nso di bread ma na edie emu odu eso na enya bi ene de na wodi na menhia no enti ma onanye ntia nyese ye de hama wa na wabeka ham se de dan nyina wo ba no ne bread school ne de bia wo bai santehene ntam emfani ago ebuo ni anidie bia fa santehene ntam eno se usai ha wie na o meka sabe rantam e mo fa tumi ne hye wo sa wonya nya fenso hene na wo be strentam ne ka wie na nya tumi no anan ma Manhene ne bebre tamasi ne krom kra no o se mi ama hwe mi ameka obejin soye wo kantam kese santentam gunu so mejin soye no bisro suru tankese minim so me esa din tankese ni e fa no kre yebusuana pai apansama kodu bia no tasene mako na keka bom na pempam na emfo do emra fenso mam wo ye ne sa o kontintintin wahini a obedi amia bodin dimpa a dimboni bia maudin ho enti mishra kusa se yankopon mu wahini a obedi enye kese na de nipa wo susu se nyina no beka se na nen se wa ma yenya ni subida eno ne yehwe se wo de beba yankopon hira na oma wahini enye prom Israel so yani bima tu voici imagina na mboka sema openia mo ko idebe na dia ko na Dwamena Akenten ya otosumie Dwamena Akenten madela beka samanchiro pregawa hold kana jatu Dwamena Akenten so na nanu nyina tu na mesaka kakra sa tiro bio ne Offinso ese ubia eje kan no se meso be hebo se kwese obema no kre yewra de no kre ena obe se nya no kra enka obi na musika en se ubi kan no je façon o be a Offinso je é tumbo eu só sou da beiro não sou como funciona a força já que a ampa também cantar não sou vai o ba de yebi na ka ali chedi na bom en kasa wo ba na we indi wa fa na we wa ndi ya ka chiro e fa no nya adwuma o mo nyina bom na mo bo na wa yene no enye fe enye from kama enye na na ya fa kan te nya ba bi ko ye no se osmo pa into so bo mo dina so be sum ama a che wo no e de ni akasa ampa na Dwamena Akenten to sim bienu ba ye no
wɔn nso abɛsom paa nfoɔ sɛ ɔne onyima ɔhyira ɔno hyɛ kɔma ɔdo na no mu tuo kyɛw bɛwia papa sɛdeɛ yɛ nyinaa yɛnim no ɛba ne saa abonkum nifa chidom akɔm ɛne wɔn ka ho nyinaa mpanyinfo a wɔn esipisi na wɔn di mu na wɔn ano buruburu mu a ɛwɔso wɔn ka no obiara tufo na ɛde kyerɛ ɔhene a wɔba no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ehu sɛ ɛkɔɔso yi afutuo no aba awie a wɔkɔha ne ntoma no ɔde aba fam na ɔde abɔ ne mu na ɔsini pɔbuka ɛde ato so na ɛsɛ ɔnam swearing in no anaasɛ ntam na wɔbɛdi nsi no ne kwa mu a ɛna ɔnam no etufo wi a yɛdi ka de pawra on say abrante bi de pawra be fa ne kom saa de bi emu ni ade ɛno nso ɛkɔso ka amamre no ho ansana waso afne mu ɛswae ama no ayeye enti sɛ de me ka no saa pepepe ofiri a onwie ɛsɛ wɔte apatem ɛbɛtena apatem a saa ba bɛtena apatem ɛwɔ menhia ansana sɛbia ko nte sɛ bodi bɛka sɛ obi amfa legitimate ayi bi a ma bibia ɛsɛfata amfa me bɔ no kwadu sɛ ebia sɛ ni senti na na mo akopoku entimi nyɛ Offinso Manhene na afei mpanyinfo opinso mo ensi fom na ebia wo ma nhwɛ mo hu sɛ no kora mpa na sɛ nyɛ no kora ɛne na yɛ sɛ kwadam wɔ sɛ otimi so pomponso afena mu esai ɛbrɛ na bru enti yɛnhwɛ na yɛnto aso Nanan March Yame country near Gom Kidom near Donte then come Ninifa you don't know my gas Nigam Naka Trotosimiano Nigam Naka Trotosimiano and I know things for what Nasi. No, I Jimmy at home. Send me met Shaman and animal put me a short. Miss Raffers, he won't get a couple together. Says some part and animal but me and I made that was wrong. Now was someone the act was from me. Maybe no crack. Enemy say. Now the best was mine. And Kabomu and Quaswa. This you know between them. Ye Nimudia Amumanim Mafia Abushia and Kabomu Achagoya and Kabomu Fensomania and Kabomu and now the day ever strong. Semanya sa metromenta Emfanti na chese enwa enono afutu abawie waso in adinsi akantam se ne nananom ne ade isem okekan mu nyina mani tua wo ba besom Offinso man ne bia kan santeman ne bia kan sikadwa kofi eno sese nanamu akopoku ena yede no asi akonko no edin no wo ho se de mote ye no no nanso edin ne ye ne nkonyo edin no enyina betini asipi na esita abebio na Dwamena Akenten to so nyinu be sipi esita e ba bewie e wo menhyan mboboa no se de me ka no no ahade e wo wi na ofane a aka no enne so pa
Abusia said ye muno yet swano said ye ahimfi nsiti no so ina eswawo ni pie kakra fa monten so na nipa ehuni ade a wasa aba abetena se efra ne ntune yi sambere no na natena nkunya na hemfo a wono wonu ebebu Offinso man no obia ebisai edi akire no ene se obi obebisa da ebekọ aberwa na ebebisa se sebiye ku do Dwamena Akenten firi mu no na nkonya sofo no ebi wo hodada ti wo mu anu omo swai dada no no ene nso ye ho se wo mu swai ase kire ne se ada na nka enye ba akopɛ ye ne aberwa bedi nkomo no akyem ti omu nyina ebe swai na ode akire ene yi na Dwamena Akenten to so ni na na pokuru Emma Ebenezer, we are fit, and then Akenten in Kunya, and I make
amponsa echiama me ba beto aso me shami yare sa me mfa nsuo enyina manum enkasa nkyerɛ de biara da sana me na machi ema de biara da se ofra me anopa ewia enyumre empo anaju de suo na mi wura mama meto hukwa nana opokwa si do to so bi ofesu ko kwate se okuara se nana eso mo so pa na ko so ya na ete ko nya sa so na eso so ni ya die so frame anopa ewia na grass baba eto ya ko kuti to so ni entry ni am sai ni fa ni se piada maka piada se sompa just so happens when you are when bad people and you are na me that one maybe we need I come to practice now I'm not going to the park. If I show in Namen, I can send from my papa, we are, and you would assume Sammy Yadia, and Sammy this show up. And I met the woman, met to us. Mira, many of us, the better was set in name of Appiah at the feet. Mira, me now, my teacher, the brother, so from my papa, and we are, and I don't want to assume, you say, Mama, Ofela no pa ewia anadu miura sei ade sama ma mini osei sapo Esre na ma fi ni ukada e ka ukada se esompa me de som na na biafia kenta otosu mienu na me talk so that is someone that maybe a fiat and also or not some fun one of the best walk and that Dwamena Akenten would also Emienu said Nana man too for man papa me no am fa dwene ama fenso man na akoso now frame ya no pa who frame awia who frame the suo na ma na se ya betutam nana osai wati yentimi pema me nana me ya Offinso banku mi esa ye boase se nana me zuyo kuada eka kuada me nana Appiah okotu me nana na ka bisiu me nana pose yentimi me nana safu kantanka me nana kofi wiafe me nana kwa nana metufu ni madiwini nama sompa me de som nana wiafe Akenten otoso miensa nana ufremi anopo meba ufremi ewia meba ufremi anobi de sioma meba nana mama na yadie se nana pizio kuala me ka kuala me kala na ya fe nana nana me dawas ebusia na ese eno no atanko nyombo be se aduanan obi ya so afrem esai e de akire etunu ho de se obo obeboama na hini ne tinya konka sambre de otwa na ebusiafo adehye ebusia no yen kan sa wonom na wonom ma no akwaba no eya nigisem e de ama Offinso man ene ade ase ahirem na sade nyina yinim no akonya no toye no yese akwa ade ase acha nti edura ahiremfo womo ena atọ womo na so a
eneyi wo mudi wo nyina ya ade ba ko wo nyina ye asonafo nenso no se dia na ye kan wo no bibi se oba ye busuo mu ni ade a ye wo ma miensa a wonom ene kyekyere ebusua no ti se we kwa ha na we akwa ha na we akwa ha sa pepepe ene Offinso di etie enti eye nipa ba akopɛ na emom we di kakra se be ya pepepe ye beto dwenti na wo nso aba bidi eno ne ni ato ahyemfo wonom na aso a na nka yewura keke sapo osi ofiri ahyem mabusua na enso no enema bi a call ye titimire mu ama ne kwan ama ne ntimi ankwankwa nkudi obi bisa se Nyansapo yente se mobo nana ama se wanya ko edi e wa hanom ye hu no ha ntimi ntimi emfa ne din entu Ghana enne nana ntimi ama obi nim ebia nana ho dodo no chance na nse ya na wata yare yare enu ntimi bia wa ntimi ama nti ahaya sese ye wi na sofo aba ahima amane ade no obia e wo ha betumi akase dodo na emum Offinso mai ma na nkasa ana amenya akodi ye hu na hanom ye hu se mra hye bedwani e na afi ne MC wonu nyina yewura Appiah MC no wonu nyina atosantena wonu ko se no se kuro ni be yi a na wonu mu DC ye ni wonu mra hye bedwa ko mu die no so betumi SPS ta na ne na wonu mu hini te wo se wo de anidie ene ebu ese fata de mante na nya mwanwa se DC MC Appiah ene MP wonu nyina atosantena na wonu eba abema na Dwamena Akenten abebiu akwaba Yakasa mochia on sorry na abobe nsia okotina fie dia bia betima ko na wakochia na so sorry pagani mu Jabusia eno no hu se yewura dankanya hene aja obisi tufa no wo rese bibi edigu na so edie ese wo se be ma ewiu kadiaka o tibro ho kom se do be pop so animu nka asa sana dankanya hene ka sana eja Nyansapo yesusu no se edi letini aba ti sambe no wawie aha eye ebeka se wo man ni nyina atenaye ti ebeka se wo hene edisi so a wa hemfie no ho eso ya na wo hene bia so wo no ankasa na nkwankwa ni fie ene ade sambe yenya mente se pia wa pii no woko ebusu fie ase ni fie na wakotena se na afi hone ebusu ano so esia ewo se di ono a eso afrema wo so aye wo kan ye no so de nkabomu na tena nkunya ebusua Offinso man obia disa
ana montuo ni tusu se na Dwamena Akenten abebio na Dwamena Akenten to so nyinyo wahya ase ya odi ebeye adwumi eko na den eso chiami bonsu ka se mi kire no ose de aka akuduro ɔhwɛ asase yantam yɛ adi ahyɛ wo nsa ɛne Offinso kuru kakra ka yɛ adi ahyɛ wo nsa wonhia bibia bi sɛ akokoduro wonya akokoduro a yɛaka nyinaa no wobɛtumi ayɔ enti yɛsrɛ nananom wiafia Akenten Dwamena Akenten ɛne Offinso nananom nyinaa sɛ wɔn mfa wɔn akyi gyina pa ɛmfa ma Dwamena Akenten abebiu na akokoduro a wɔn de konkoden bo asantema ma Offinso enya asase yantam ɛte sɛ fititintre de edibesi nne na ama Offinso kuru ayekuru kese enu no ebeka ho ebio ade ye kwa de ani gisam na de bra santeman nchitu yenim se afi ebe kada kokra ma mfi champi mienu aduonu na na twemu a Offinso yoti okuru okrawe ene obrawe homa so obedi anaso obetwadwira na eye Offinso bosumi mu nso ene Offinso ebedi ni mfinsia aduonu num afe apema ahankono aduokono enkono 1999 ne besi fi champion mienu ene aduonu nan a ode ne to eka abanya na obey sum betre sikadwa so sasante fi aduonu mu woni kansa silver jubilee tie no so obehye ne fa na ni nyina mu no Offinso Manhene edi mutintimai eti we no eye ne gisem ewo ho no Etina je se eno no a enye asem ketua ne titi odwira afahya Offinso ebetwa no na mere bibiri ewo hodoma esi Offinso Manhene ti ana Dwamena Akenten Nyansapo kasa mfanyini emo akwa aba waba atenase yese nyampa yese nkwatenten ahoden osoro nyansa ede emawo se nyankopon enka ho na fa ebebo asanteman ne Offinso Manhene aha Nyansapo kasa mfanyini so aha ene edi musi nananom madaro ma yeka bibi na ntwa yi a nananom yeguso a yefia nti momfa nche nye bo apade bidi ne abusu apani owusu aduoni yemamu nyina mo ene hwa agye ahoro
sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se Kofi Nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya